matter. Yo, medofo aba mama ka kire nie. Ye dwuma de ni dia ni obi nima obi kire. Ene nso ye hia ya dia ne sen. Ye hia se ye ba betutu ye hofo. Ane osage force ya dia ya jimambedu na na akasa. Se na na akasa dia na okasa se na na akasa ye fo afutuo mu. Enu nti ene se woni aba mama ka kire me no hia ya me de nchia. Osage force ya dia na mbo di a mbo mu ase. Nana omanfo eda wase domaman da wase Ghana man da wase wohini nyansafo nana yeda wase o yeda wase anyama yeda wase ode hekronkron yeda wase ene domaman ye muntie so osagefo kasa ya nana afutuo mu nsam ni nyina ne se wode otuwi asefo enye sabia mu sabia nyado ne man doma hinkronko a enye Ghana nko a ensemi wiase afa na nyina ne de nana kan ye apie ho mpo wakasa bema mu ede ne sasi ne bose sempo asama wokanti obekwa afiase a wode bagidini se de Nelson Mandela okwa afiase se nana de na asama kanti inyiresi abrofo ewiase nyina bebe mane visa ema ne mabruchira obetena ne kuro doma ahinkuro ne doma ahinkuro de wachire so woye dua na de hyepomampa nana yeda wasi anyado yeda wasi meda si bebre se fe ni wakame ho a eye wo bi nima obi kire menuanom senne menu hia se ye ba be kasa ye be kasa fansem bebre a ekoso ewo manga na yi ho na ni titire o menuanom domafo moma ye nyina ye ntie nsam anne ebei se de empanyini kan ye no be wakonwaboa de wata ne banyi na chinye o nti se ye hene eye wo sage force ya de animambadu na bie na no aka asem a etisei sempo na ne dom ene ne man se ba se niema fu bi ekoso wiase a eye chiwade a wiase chira obefa ni pam ede ba ni ba Ghana ban ahia na ye bema ho me da se bebre me fa kwanya isuso me pa mo chewa me bo me papa eye me papa Mr. Ado do my nkro Mr. Ado papa me bodi a me pa cho bebre ani de kwanso enye ne bone eye Mr. Ado bakwadwo wonkra bi aba bedi me ha enti ni nsa wo Hamburg ma hwehwe wachi akwan a mente wonka enti me pa mo cho bebre obi a woni Mr. Ado bakwadwo bia no me ka kire ne se mama ka kire hwehwe no my telephone number is 01521400810. Eti kwadwo baby a wo bia no obi a woni Mr. Ado bakwadwo bia no se de maka no sebe me bo papa dina panyika de owo dini ne yebo eti kwadwo ti we obi ni na no ni se Mr. Ado ba no nti a no ti ma bo ne papa dina ka ho no na nya no bo ne kwanso ti me hwehwe kwadwo Mr. Ado bakwadwo baby a kwadwo wo temenka onkra bia bedi ha na wa hwehwe mechi akwane 01521400810 eti kwadwo wotemenka ma me so mente wonka me da se so obeye ne sa ma me nua no Ghanafo se nne so me ne mu hia ya se de ye ka no ye de ye kasa kire benyansafo bagendwemma ye tena se asem no ne ya kekire ne ya beja ne sei buya eti se nne me no ba se me beja ya asem no mu ama watia asem anne me no wo bekan no ne nyina ne se ahweyie ene ahobambo ene sabia mu sabia nya adunyansa so ye ga mani beka kire me se hie no ga mani beka kire se hie na nya adwuma ede anu wase de bebrawo ode ohawo ne bebrawo enu nti nne ye gina de wo sage force ade ya adwuma bedu aka kire wiaseman aka kire Ghana man se nipa animonyam eye ketuwa bi nipa wani monyam ye ketuwa bi enti ni nyina ne se wo so wo behwe ho so yie enti se nne eniema fu bi okoso na mpanyina tena se de ekwe ye chiwade a Bible chira na enu nti na nne ye fa kwanya isu de atutu ye hofo ye fa kwanya isu de atutu ye hofo besufu antie no ene ne aboa nwam otuko ye o nyesa na tikwa ne ye po ye tu ne fu wa ye tu fu na wantie se jai fa bo no to wotwen ye nkakra no obekwa akoto aboa no wa atota ya na abono no wudi am ni kakirikirikiri no hu ya ne se na aboa nwam no na okọ media ma ye akwa widi anoma tatemfo ane menta bankese so no fokase fo tabraba anoma nyina no bie eye twedi amponyankopɔ na dom nti ne ba bia meti enne metia menia no Ghanafo eniama a ekoso wo manga na mu eye awudie
ene se nipa bi ni matena se bebegu nipa bi ni mani ase se ba se be ma hye me die firi Ghana fo ma ne mema amote Ghana so ensem a ekwe wa hu eye nsem bi a Ghana emaya ene maamefo ne papafo bi ni wo man Ghana mu a mudi odi abusua de adi nipa a ade owuo ene hawo na ebre sa nipa no na sade Nyankopon ye owosori no ne nsem kire no ana de wudi baye wunua susukuru a wobedi be susu nua no onu nyame yode ne mo ne ma wo ene sei ene ensem a ekoso man Ghana mu se nipa bi tintena se megu nipa bi ani mase akwasi broni be ka ne se alternate obi image obi atu ni kwana betena buruchire ha obi abone bra ewa buruchire ha na wo be hye na nipa bi no ma ye badwene se nipa ne sebe be pe bibi bi afiri ni ho enti se nipa na amfa amana enya ade a obeye den obepene ama se nipa na ye den afa no ho adi na odi nyansa kwan ene nkwase asem bi ade agu nipa na ni masekwa minua ba minua be ma wo mfa wo hu ni o eye wo se wawie wo mfa wo hu ni enti se wotu yo manga na mu na niema ekoso kwan ahodo a nipa bi ni mefa so ade pesika ene nipa bi ni mefa so de gu nipa ni mase no ye fa wo bi nima wo bi kire iso ade atufu se wo ye abaya se wo ye ba so wo ye ba ma bi ababa wo bi ti o manga na mu o maami o chin na wo no aba buruchire ha bebo bra asidane onu ade sika firi ha de akoma onu ane yefumpa oba na tima jedan ne se eye ne dia ye nua ba bi fra buruchire ha ko manga na mu efonyiri bebre na etwagu a kire se efi a asi abusua tim no de abusua ye fie no agya ne pasa ensem we nyina ye nsem a edi nipa ewu eku nipa sunsum na eno ne na ye fasa kwanya iso ne ya ka kire ye nuanom Ghana fo se Ghana fo amote Ghana sabia mu sabia nyado eye mumu bi ne nsa buruchire ha ye che no se de bi anka buruchirefo ni nyansa aburuchirefo wo nyansa wu na wiase de ama nipa ye bone ade a befe ne se komo ya aboa wo ya aboa wo hodenfo ekom na ama nipa bi ne nte Ghana ya sebe be ye niema a emfata be bobra bi a emfata na wo kasa kom bi ade usunti wo di begu wo nua bi ani maso wo di begu be ma bi hu fie ana de egu oba bi hu fie a enianom emfonso de wo ho na so se watena se obi atu ne kwan se obi abone bra se obi ba se obi kunu na wo be ye wadwene se wo begu nani mase no wo ho onto da wona ma obi ompam wo nso ebe ye so obi di wachi said the Bible aka boni bebre ne wo Bible mu na so de no kosi adwamammo ensabro akayo eniema bi etete saa konkonsa kunsun no enu bi ne tese wiase eniema bebre ne wo ho a onipa da se no ye wadwe se wo de aye wunua eye wo se wa fa wo ho adi wo mfa wo ho ni enianom be wo kɔ no obi ne obi ako ana obi ne obi aye bi anka bisa se ye den dada enu ntini ya fa akwanya yi abusua na dofo atena se ne yaduadue nsem yi mu ne yaduadue se ye becha ne se buha wodi awom o medi awom wodi awom medi awom aye wo se wafa wo ho adi aye wo se obi ani nguase na wo ogu no wawie ohu menua ba ma oba bi te Ghana oni so ne ba ma ne te obi kunu obi ba a wote aburuchire ha obi nua oji ni sika nkakra nipa na bedru ba bi a sebe kwase ani tia na agura gu nti no aguro ni kogu a de beba ne se opekwa na obefa so obegu nani mase obi enku a wa obewu me de da bia me wase bia ya me kase so obi kase obekum ana se twene na obehu a twene na obehu eya adwuma na so Nyankopon ni jai nipa mu ema nipa de yade enti se wuti wiase na obi aye bibi unu nua bi odi asem a hwehu sede wo ye no wo wira fidi wo so aye da wakai de waka afo bi hu wakai ani nguase bi obi de aguda
wakai de wo so di obi agina wachida enu nti enne ensem a etwa wi no enu bi na akofa nsem a ekoso se oba ne be ma awade no eyede ya eyanibere eyesiknibere abaso wiase enu nti na ohini nyansafo te se wo saadwefo se ade ya agimambadu be ma kukodufo na nambo odi ambo mu ase atsena se wonno ne man one na dua na adehye ene Ghana school pon de akwa woye judge say ono nko ade owo na chitafo abeta na chi se ompere so enianom hyechi wade de boman kwasi broni kuro nga no eniama we no a yekoso no abrofo no po binum na momote Ghana ho se baje atu na abrofo no kura binum nyintu mo abrofo no kura binum nyintu mo enu nti enne ensem a yekoso wo man Ghana mu no sa wo ye nipa ne wanya hweyie na enu nyina achi no wanwe ne se wiase ade bi a wo de beye wo nua bi ohawo bi a wo de be ha wo nua bi no daache wo ba wona nankansewa ebi bekono so a eneanom abrochirefo so me ba ho so moma yenya hweyie se beema se oba a wote abrochire ha se be oba bi tintire abrochire ha se hu beema e wo internet so enti wote abrochire ha se be wo akọware no ase we ma aka ne bebre awade yetire o yemfagya se be mpanyine nyonto enwonkrofo ala yeditire o yemfanya na nante yenkame na aware yeditire yemfanya na nante enya wo ho ase obehu beema bi sade yote ne baa bi di nachi a sebe se wunua beema wunua baa no na anka kunu di nachi nka wonte ase na beema bi oba bi di nachi nka wonte ase eyesa atwede ampo Nyankopon hyehye mu no ena sebe ekunu bi obi di akire bi so a na obi mpebe de chokora wo befe enti obi ya ne niti awade kankane bi obi te ho no wo wantra ho ma no mo no hwinim nti ne yakasa awade yetire na se beema bi wo yire na mpo wo yo oba bi ne beema bi ne wo betwempena na beba se be so ne wo gyae ana se wo paade bi afiri ne ho na onya mfa maunti na wo de beye ne aninguase se sebe wo de na dagya ana wa asem bi one waka wo de yoto abontene no se wo yo oba o se wo ye beema o enya de awo beto ade a we ye nua no ma ne mema bi ntia brochire ha be ye bi saa ne bi nso te Ghana be so be ye bi na mo a mo ye saa ne ye ma no eye wo ho akwa ne wo si no eye wo se wo gu beema bi ani mase eye wo se wo gu oba bi ani mase sade ya da bi anka ne ye kasa kire banyansafo ba dwendwemba abaaye a wadi nkwaseyesem beema a wadi nkwaseyesem no enne obi obefa wa abaaye we wanhwe ho yi a on de sebiam nyaado ode wadagye mbeto abontine wo beema we yakwa we na oto na yire ho wahu mema bi ni ma be ne moja ya wade abeto be ho no wahu se sa mema no be ja ma ni wi a awade akura benya bibiem asem we me kasa kire nyansafo me kasa kire badwendwemba wo beema bi a wo ne oba bi oja ya wo to no ho a eye wo sesebe unkai se ba bi a wo firi ba ye wo maame ase ene oba ne de ye pe na oba bi so asebe beema ne watena aduru ba bi afa ni wa husasebe mu sebe nyaado ne beema nye beema ensem we nyina na akofa wiase awudisem ene niema bebredi aba no obi ni ma obi kire mama ka kire de mpanyina soma me a me ka kire wi no anka wodan sanka wodan de a wobeka se ekwa ne tene wasaje force ade ya agimambadu de domafo ma mo waburu kire sebe wakasa kire wiase nyina na mo domafo ma mo waburu kire eniema fo de yakoso aninguase eniema a wakoso no woni ne kuro ndom ahinkuro na dua na ade hia begu ho no wo a wo bedi sa ansamfo ni bi no ono wo nche ne yie ompa fi ne nkekawa ho a ho fa kwani bi so ebu amanfo eji besika a saa niema no eye ade bi a eye fi a egu ne man nani mase eye wo se wo nyansa enti wo du nyansa de obi ade na akowura baabi na wo wiye saa nipa na wa ye se wo de wo nyansa enti no wo betima egu nipa nani mase so no ane de ne pe so no ane ye den enne na naje mambadu osage force ade ye mbo na nadi na mbo mu ase
adua na de hye konkron na na koso ensu ade abo de hye ya funu pa wo de hye we de ne ba asase so no wode ne bedua Ghana mamu wode ne ma domaman na de on de se atu ne ho asi ho se wo ye hene babunu enti ne man dom ahenkuro na eda ho ne ne mpatamu ene Ghana wo pese ne dini aye di mpa eda no so no eheta se sukuu de sabia mu sabia nyado be wo ne to abusua a enwomasua wo ma wasan ko sukuu ka ho no wa ko nwomasua ma owotumi wo nwomasua so ye kwa ahenie so ma owotumi wo na ahenie so se domani ba biara sabi turumuturumu na aba no wo be ye bi ana kwase asem a etwa gu abontene no na da ahu bio na wo a wo ye ne de hye a wo be ye bi no obekire wo se adua na kuro ye dom ahenkuro eye ne kuro enti saa ne mafi no moma ye nhwe ya brabo yie moma ye nhwe ya na mo yie se wo nua bi oguni nua ni mwase a se wo nua bi oye niam a emfata afutuo di adimabadu osagefo odi o ma ye ni o be wo wa no ho a na efu na se wo de ye po wanti ba nye ni ye asa de ba bra kala de wanti mi nhwe ni fie yie no wanti mi hwe asafo so enti osagefo de domafo ma mo wa buruchire eniama bebre na etwagu ode nani ahu bi ode na so ate bi se wo ye domani ba a wo beba ni kuro doma ahenkuro na eda ho no mudi a hwe ne ade be fre ne fi be fre ne nkekaawa be fre ne nguase wamfa bi amadom amanim doma ahenkuro ye ni kuro obetware wasuo agemambadu do obetware wasuo echi wade fi eniama fo a ekoso no na da ahu bi na saa ne yamafo no ni kuro doma ahenkuro o ma be moni dini emfa nka asem sabe mpanyin de bebo odi ni hyemera abechiri bebo odi ni tumera so abechiri enti agemambadu osagefo ose ade yo agemambadu wonu yo maame na kosu afi madwabe ode ne ho bedo ma afo mei munsu anyansa sabe mo fa madwene nya adwuma beni nsem otukwana ba buruchire mo obepe nyansa ne ndia ne de aba enti niam fo na etwagu ekoso no opese do mani ba bia be yini ho afirim ompese wo beti eniam aye chiwade ewa na so nse do mani ba sabe Ghana ni bapo na aye saade na wi ono ankasa na de hye enti di agemambadu osagefo bema ni monyamfo bema mu bema onyansafo wode asomanie ena unu aba aba maka akire obi ni mo obi kire yi de ye de bre wunie na akasa ankasa je do mama ne nko awu kasa kire wiase mane oda Ghana akomaso efiri se Ghana so da na akomaso eniema etwagu ye nyina no na atu ne ho asiwo se de yakoso yi ewo se ntu ho siwo se sabe nya hembabunu enti de metima ye papa ye nyina ye ne ehu eniema ekoso nti na osoma me a de ode soma me nie de ode pa o machidu nie nti na mabehwie nsem nya guo onyansafo ti asemi ne fa bafirim meme de ye wo mo oso de ye wo ede ne ye ka kire nana de ye beka ne se wasagefo ye da wase afutu ade ama wiase nyina wama doma amana ni mu ate nti nana ye da wase ye koso asire twedi ampo nyankopon nyinche ede ma ye ninse nyame na yiwa amadoma aman adua na ba ye da wase ninia wonsaka sande fama wunia ensemi bebre ne mbeka ye afutu awom ye wudi afirim fama obi no no so nyine de afirim meninse ye de saaye ebeye enti wonsaka na wasende sede maka akire no eye wo bi ni ma wo bi kire mama ka akire ni ma be dra ni sei buya bedase